Otumfuo no akamfo amamre mu no se ebreduru na se womo ekosa na womo wanchihye ahodo bebre ya womo ya ansa na womo akosa no de edi kan ene se womo esa no a womo eko no womo etre ahoden esre tumi ansa na womo awuramu enu nti ena abehwe se atano abosomfo ebeyin konya ebiebie kwa mehu se de kwa mu esitie enu efiri ho a na afi Asumankwahene enso de womo a ekosa no akohye dem na afi ya ye amamre kese pa de ama womo se de be ya ombenya bambo ewo kon ya womo ekuru no ne na no pai womo eyeye no ye frɛ no nsumagro ti agro ya wote se ekoso no ye frɛ no nsumagro wo hwe a eye nananom womo a wo nsuma no na womo akambo mu a womo edi sa agro no na womo ekambo mu sa na chese womo ebo ote kokoso Otumfuo Osei Tutu abebio womo ebo na baso na womo ekire ni tumi ye ekuta no womo kire na hoden na womo ahoho no enti so hu se Asanteman wura Otumfuo Osei Tutu ye otoso mienu afra fita na se odeti adwam na eye nsumagro ena ye ede ekire no anopa ye bedru ye no ye ne Asumankwahene etwetwe nkomo emo kirechire mu kire yen de nti a empanyimfo etu saa anamoyi na ebrebi beso ama yensa asa kampanyimfo ne ebisebisa won na ye ne womo adi nkomo na saa radio nsumagro no na ekoso no hu se Asumankwahene na womo ekire womo tumi womo ekire womo ahoden ede akire Asanteman wura Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu eye mfinhia aduonu afidida afi apem ahenkron aduokronkron na eyofoso obosome de toso aduonu nsia ena yede no esi sikadwa kofiso na afiwei ya eye mfimpim mienu ene edunkrumo no ene mfinhia aduonu pepepe enti mpanyimfo de nhyehyɛ bebre agufam a yede eye saa edai nyame eye adom a ne kase pa no ebeye ofoso obosome da ye toso aduonu baako eno eya kwaside kase saada no ena Ghana mampanyini Oseberima Nana Adodankwa Akufuado ene nasoafo ne mpanyimfo mrasebedafie achiamehene Right Honorable Aaron Maikokwe ene domni nyina beba na eno nso Otumfuo ebetena dwam na wone aba abechia no eno ene dwumadie no empomponso pa se no efiri ho a dwumadie kase ye disubie mu ene se me kotoni ma woso ne de toso ensia no ena ye didwumadie ni nyina beba na wieye eno eye na ase esom na saa na ase som a ye beko no ene ote kokoso Otumfuo Osei Tutu na woda ahia pepepe enti saa kotoni ma woso me de toso nsia emfimpimienu eni dunkrin mu no na ote kokoso anyamfie aduosia enkron enti saa da no ye hwe animu se mampanyini Oseberima Nana Adodankwa Akufuado opeye dina obetopono kese ede ama ote kokoso Otumfuo Osei Tutu sabre se wo hwe a eye asa ena womo edie ena enum ena womo ede akyekye so otunum ni wi a no akyerechire mu de enti a oto saa anum no enum no ahoden ye edi akyire ene ensakyiraye a ebetimi ede aba wohu se Otumfuo Osei Tutu Asanteman wura ono ena oti adwamu no ofra ni fita kama ena ohwe sede nsumagro no esi ekro womo ejiji no ho enwom ya yeto ene enwom a ye maso ni nyina no eye enwom a ekire Otumfuo Osei Tutu tumidie kase yo ene sede ositie se Otumfuo odana onane obutuna omutu ono de tim sede omutim a pepepe ono de sede ositie no saa eno tie wonhwe obi ase obi enka ne deche de osie eno oyo ena afi de opese oye nso ena oye wuti enum no a ensem ya ewomu enyina eno yeda so ewo Manhyia fikesim hase ena Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu ni finhia aduonu afidida no enhyehyɛ ya empanyimfo aye no emubi ene kusuo a yeye saa radio eye nsumagro edom atukwan afri akyirikyire aba eba behwe dwumadie ya ekoso ni bi efiti anopa ye beduru ye no
ohun sɛ ebinom wɔ hɔ a wɔn atutu akwan firi wɔn aman mu ebinom yɛ aborɔfo yɛ a wɔn firi Europe aman ahodoɔ so ebinom yɛ abiriman abirifoɔ yɛ wɔn firi abiriman ahodoɔ mu yɛ a wɔn nyinaa aba abɛbɔ dɔmpem ɛwɔ Asanteman mu ase yɛ a wɔn retwɛn sɛ nhyehyɛeɛ yɛ a yɛde agu fam no ɛbɛba na wie yɛ ansana wɔn asan akɔ wɔn aman mu ebiem sɛ ɔba na abiriman mu ase yɛ aman a wɔn ahodeɛ ɛna afei wɔn amammerɛ ɛɛfɛ paa no Asanteman ɛka ho bi nti wiase afa na nyinaa no sɛ obi ɛɛpɛ amammerɛ a ɛɛfɛ ahwɛ na wɔhunu sɛdeɛ Asante ɛne abiriman yɛ amammerɛ ɛkɔ a wɔn etu kwan ɛba Manhyia ɛba bɛhwɛ bi nti ne da yi a Asantehene edi ne mfinhyia aduonu yɛ a ɔde foro sikadwa kɛseɛ no na ɛwɔ sɛ saa adɔfoɔ no tu kwan na wɔn bɛhwɛ sɛ deɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛrekɔ ɛwɔ Asanteman mu ɛɛfɛ akɔnɔ Otumfuo Osei Tutu aboa ama Asanteman akɔ n'anim efiri afe apan nkono aduokron nkron yɛ a yɛde no esi adwa kɛseɛ soɔ no wɔde nhyehyɛeɛ ahodoɔ bebree aba deɛ di kan yɛ a wɔde ɛbaayɛ ɛyɛ Otumfuo Education Fund yɛ a waboa ama wɔn a ne nka wɔn ntumi nkɔ nkan wɔ wɔn adesua mu no obi a wɔn na ne tiri edi boa no nanso na sika ne fie waboa saafoɔ no nyinaa ama wɔhwɛ mpontudwuma yɛ a aba ɛwɔ Asanteman mu ɛte sɛ Otumfuo nhyehyɛeɛ yɛ a wayɛ a na kyerɛ sɛ esipi esita paa ɛwɔ Asanteman mu eti saa bere deɛ Otumfuo Osei Tutu ɔno ɛna eti adwa mu yɛ a nsumagorɔ mpanimfoɔ ɛdaadaa no na yɛhoahoa no yɛpagya no ama no hu ne tumidie ɛne n'amanidie nti wɔte yɛn ka efiri Manhyia ahasei ɛna yɛde saa ɛda kɛseɛ ɛde ɛbrɛ wɔ ne nyinaa ɛfa Otumfuo mfinhyia aduonu afidida yɛ a yɛde ahyehyɛ soɔ no ɛho amammerɛ na ɛne amanneɛ ɛna ɛrekɔ so nnɛ ɔwɔ sɛ deɛ na ruta ɛne mpenten ɛredi ahim no a na Asanteman wura ɛti adwa mu yi deɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ amammerɛ nti ɛnɛ ɔhwɛ Asante amammerɛ ɔhwɛ sɛdeɛ Asante fa soɔ na ɔyɛ ne nhyehyɛeɛ ɛwɔ amammerɛ mu ɛnɛ ɛnam suatra ɛne enwuma sua dodoɔ nti no ɛtɔ da bi a na amammerɛ yɛ toto n'ase ɛtɔ da bi a na amammerɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɛtoɔ no na yɛde kɔ akɔtu baabi foforɔ nanso Asante agyina ne nan so ɛmfa ho ɛne suatra ahodoɔ yɛ a abɔ ɔman mu nyinaa no so obi ɛɛpa amammerɛ a ɛɛfɛ ahwɛ na wadi ho adanseɛ na wakae tete a ɛyɛ Asante ɛna ɔba ɛsiane sɛ Asante ɛwɔ bi ka Asante ɛwɔ bi kyerɛ Asante amammerɛ ɛɛfɛ na Asante amammerɛ nso ɛda nso sɛ ɔmanfoɔ firi amanɔne efiri akyirikyiri ɛne bɛnkyɛn aba bɛduru Asanteman mu ɛba bɛhwɛ Asanteman amammerɛ a na wote Asanteman mu anaasɛ sɛ wote Ghana man mu ase ya na wonni hwee ka sɛ wo nso wobɛba na waba bɛhwɛ sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛteɛ sɛdeɛ Asante ɛsɔn amammerɛ sɛ ɛnwo ne koraa sɛdeɛ Asante akuta amammerɛ mu firi tetentrede ɛde bɛsi saa bere yi a amammerɛ egu soɔ na amammerɛ suatra ahodoɔ nyinaa akyi no yɛn sesa ano na yɛda so ekita yɛ amammerɛ mu ɛsiane sɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔma owurɛ firi kurom hene abɛnti a oyira ɛwɔ adwa baase te Asante ɛwurɛ mfi na amammerɛ Asante egu so ɛkaakae amammerɛ na ɔkyerɛ ɔmanfoɔ sɛ amammerɛ yɛnto ntwene nti ne ho kwan sɛ yɛto ɛtwene ɔmo ɛbɔ Asanteman wura nsamrane ɔmo ɛhoahoa Asanteman wura ɔmo ɛkyerɛ Asanteman wura tumi ɔmo ɛkyerɛ ne kɛseyɛ ne nyinaa sɛ wote ɛwɔ nnwom no mu a
na ɛyɛ ahoɔhoa ɛne abasobɔ sɛdeɛ mekaeɛ no anɔpa dwumadie no na akɔyɛ nhumu agorɔ nti na ɛnyɛ honam ne mogya na ɛnya nti mpanyimfoɔ hwɛɛ ɛma yɛyɛ no kokoam yɛtoto aponom ɛtoto mpomam a yɛama kwan ama obiara anwura hɔ ɛsiane sɛ na ɛyɛ nsumankwafoɔ adwuma yɛ a wɔn ɛyɛ no afei ɛna wɔn awie huhum mu adwuma no nyinaa ɛna wɔn aba patokesie yi so a wɔn ɛdan wɔn tumi ɛne wɔn ahoɔden adi ɛde akyerɛ Asanteman wura ɛhemfo a ofiri Asanteman mu ɛne wɔn a ɛni Asanteman mu nyinaa abepie Manhyia fi kɛseɛ mu ha a wɔn bɛtae wɔte kɔkɔɔ soɔ akyi Asanteman wura na saa afidida yɛ a yɛdie no ayɛ kama na ayɛ krabɛhwɛ nti sɛ wobɛduru ha a wonya baabi mpo ɛna wɔtu nan asi ɛyɛ anigyeɛ ɛyɛ ahosɛpɛ ɛyɛ ahoɔhoa ɛde ma Asanteman ɛsan sɛ ɛnɛ ɛyɛ da sonko a Asanteman yɛda adie ɛde akyerɛ ewiase afana nyinaa sɛ yɛn nso yɛwɔ adze oye Asumankwahene ɛne ne dɔm ɛna ahu sɛ wɔn ani abere dendenden na wɔn ehu nnwom
Osei. Asanteman. The Finchia Edunua. Ena Ewomono. Enuana. Yes, Adom. Yeto Noa Nium Sumankwahene. Sumanyom. Adikon Sasa. Edim Fibo. A church you told him man Yokodro. Diako Sodie. Yen we never can catch them. Idia dance pipi. Paya Kwan, you were here. Pompire Tanachi. Nayasre Amano. Unyanko Pama Yokodro. Tinwani woman. Opa. In the sentence, the way be or no tree of a year qua. A quano. O Namti, Bonfam Quanchen, Sans or Tampu Nanoa, or Behano, into one yedie, or Tampu, a bit of my ever. O Nemya, Quaya, you quay, and Nemya said the young. Tafunya yobaye yanamnya kwambia yako yanamnya sanya yako dauro yanamabantiso yafa kwancha tafunya yoba yanamnya kwambia yako yanamnya sanya yako yanamkwantiso yafa fitida tafunya yoba Manhyia, Manhyia,
chica se obrinye. No, Bama kayo, no, Kwafana chica yo, obrinye. It's so better from medical. Kwafana chica se obrinye. No, Bama kayo, no, Kwafana chica yo, obrinye. Bama kayo, no, Kwafana chica yo, obrinye. It's so better from medical. Kwafana chica se obrinye. It's so better from medical. Kwafana chica se obrinye. Kwafana chica yo, obrinye. It's so better from medical. Kwafana chica se obrinye. Kwafana chica yo, it's so better from medical. Kwafana chica se obrinye. Kwafana chica yo, obrinye. O classica me, o edenyo. O classica me, odi kodia fu. O classica me, edene. O classica me. O classica me, o koyenye. Nana classica me, odi kodia fu. O classica me, o edene. O classica me. O classica me, o koyenye. O classica me, odi kodia fu. O classica me, edene. O classica me, odi kodia fu. O classica me, o koyenye. Nana classica me, odi kodia fu. O classica me, edene. O classica me, odi kodia fu. O classica me, o koyenye. Nana classica me, odi kodia fu. O classica me, edene. O classica me, yeah, classica me, o koyenye. Nana classica me, odi kodia fu. O classica me, Edene. classica me. Odi kodia fu. O classica me, o edenyo. Nana classica me, odi kodia fu. O classica me, edene. Odi kodia fu. Edene. O classica me, odi kodia fu. O classica me, o edenye. O classica me. Opa, opa. Koko tibae, nyoyo foye mini. Koko tibae, nyoyo foye mini. Ya fama kofie, ya fama tunsuo. Ya fama kofie, ya fama tunsuo. Koko tibae, nyoyo foye mini. Koko tibae, no fire mene. Koko tibae, no fire mene. Ya fama kofie. Ya fama kofie. Koko tibae, no fire mene. No fire mene. Koko tibae, no fire mene. Ya fama kofie. Ya fama tusio. Ya fama kofie menswa. Ya fama tusio. Koko tibae, no fire mene. Koko tibae, nyoyo foye mini. Yeah. Koko tibae, nyoyo foye mini. Ya fama kofie, Ya fama tusio. fama kofie. Ya fama tusio. Koko tibae, Yeah, tati kotoko na ya fire mini. Ati koko so na ya fire mini. Wa fama kofie, wa fama tusio. Wa fama kofie menswa ya fama tusio. Koko tibae na ya fire mini. Koko tibae, nyoyo foye mini. Ya fama kofie, Ya fama tusio. fama kofie. Ya fama tusio. Koko tibae, Na ya fire mini. Koko tibae, Sa. Koko tibae, Akra. ya fami akofie, ya fami atusu. Sa. Ya fami akofie mensuo, ya fami atusu. Koko tibae, ya mafoye mini. Koko tibae, na ya fire mini. Na ya fire mini. Ya fama tusio. Ya fama kofie, ya fama tusio. Koko tibae, tati kotoko na ya fire mini. Ati koko so na ya fire nuni. Ya fama kofie nana, ya fama tusio. Wa fama kofie no so, wa fama tusio. Tibae, na ya fire mini. Koko tibae, Yeah. Koko tibae,
tibae, Koko tibae, Appiah gofie, Appiah tunsuo, Appiah tunsuo, Koko tibae, Nyansapo yedie, Koko tibae, no Appiah mini, Koko tibae. Papa, hey, what am ya? Family, what you for? What am ya? Yeah, Papa, yeah, what you for? Yeah, Papa, yeah, what you for? Otumfuo, Asanteman Otumfuo Osei Tutu or Manimuso. Esanse agro ya agofoma ebedi ye na Asumankwahene edi animu ema womo eye no kama no wom de nyina eba na wieye se wohwe edom ya womo amusuo no a na chese eye edom a se hu se womo pia na chese Asanteman Otumfuo Osei Tutu odi animu wohwe ade ya egu te se haban eson obi didi animu no a eye ade a ekasa efa bambo ho eye ade a eboban epie ya ape no ohun se ote kokoso no enedi dom na nim ti wo hwe a de da bia wa hye fita ya oso sa adoso anu hun se dan da nyina no se de ositie ene se de ontimi nyina ne nanso yie no kire tumi a odidi Otumfuo anim sabre Otumfuo amanumuso Otumfuo amanumuso a ochechia ne mpanyimfo Otumfuo amanumuso ochechia ne mpanyimfo na wasan awura fikesie mu ebiem wohwe omo a edinachi nanim eni ne nifa omo nyina ene boban edema yewura Otumfuo Osei Tutu ye otosumienu nana etirinkwa nana dasieburu otie de ne hemfo ya ene ebeja no ema nsumagro ya yidi ye eye kama womo ka kire no a obi ahia no osina na utirinkwa osimitiri dase nana utirinkwa osimitiri dase esanse otena adwakese so no emfie aduonu nie pepepe enye emfie a eben emfie aduonu mu bebre ho a na ebi a yenwo mo kura afi apema yenkron aduokronkron ofoso busumi de toso aduonu nsia ena yede Asanteman esi akunya so enti Otumfuo ena echechia no owe eche a yaye na yede ahye no a eye Asanteman tumi ene womu yede Asanteman kente ena anwene ne kama na owe de bobo ho no a se wohwe batakarikese ya wohye ewa akombre mu no a ya na saa nema we se bebubo ho yigidi se eya hoden eni tumi ya ewomu entra se de na medi kan akire mu no saa dwumadi a Otumfuo edie no ete se de Asanteman ekosa pepepe enu nti eni di kan no Asanteman ebekosa saa no a akonfo ba omo bekom na omo hwe wiem na omo hunu se de ne wo wiemu omo wiemu no mu wie a na afi Asumankwahene nso ne dom akofo ene ohene ye ono ene bedi dom na nimu de omo akosa no ye de omo nyina hye dem na
deɛ akonfo bɛkɔm yɛ yɛ ohunu wɔ wie mu no wɔn ayɛ ho adwuma na afei wɔn ahyɛ akofo ne den sɛ yɛ wie a na wɔn apue mmɔnten so wɔn pue ba mmɔnten so sɛ yi a ɛna hu sɛ mmaa no ne akofo no de nnwom ɛbɔ wɔn abɔdin ɛgye wɔn taataa ɛhoahoa wɔn ɛmu wɔn hu sɛ wɔn mmarima wɔn akokodurufoɔ na kon yɛ a wɔn ɛrekɔ anim no sɛbe bibie ni hɔ a ebetimi wɔn ntuti a nnwom a na Asumankwahene ɛne mmaa no toɔ no a na ne nyinaa ɛyɛ ahoɔhoa nnwom a yɛde ɛhoahoa Asanteman